Asanteman Dokume. So Twi esa. Maybe Dokume any committee abro. Anase Twi Oseadeeyo ma ahomene so ai. Okura Twi amansa siboni wo hwede enkokọ me kire. Arafo yamamu nyina akwaba na yemfa momre NYANSAPO kasamfonyini so NYANSAPO isane ne badwemba enede yaba na epa esiye nim no edi se ye NYANSAPO nko a ene ebetumi esane saapoi sanse sa wonya badwemba untumi ensane epa emu odusa a etesa enti ene yaba ba besi nkonwa asem bi bububwa na eboboba na emunumuni ba eni enyan na esoso na editie na dika na esadi nchiremu enu nti no ene ne NYANSAPO yaba besi enkunwan bomodin na ne die ni ahobrase ekwan so enibremu a subscribe na share na like na gya wadwenkyere fato ase fama isanse enne de amamre na nkasa ne yebewoso no se owoso adoto a wonso akoka na ne yie yetie ensem no mu eyie pa panyi se obuso nunum a ena wote ne pampan yenkwai na yabrewa OKOFO POMAH Asante nwoma sede yene no edi nkoma aye NYANSAPO ye frɛ no yenkoma yabrewa akwa aba na afi no yenko yenim ho ababrewa yemu akwa aba ne yemfa mre NYANSAPO kasamfonyi so Ya enya ado wekyere maba na umpom te sei onyankopɔ Twi ampo ne nananom ne mompaibo ne da so tenkwan wa hoden so ehwe ene na yeda Twi ampon asese yabrewa ne hoden yesre se obemubondana no okurokura ne saa edina mai sanse Asanteman ene NYANSAPO ahwefo de etiefo de yenhia na nkabo bi akyeyare a enya asem ketoa na nsensem bi aba beto social media so a ne nyina eye DORMAAHENE ena kyese wode ensem ede aba betudwa na ensem opanyi de aba betudwa ye naano ye di nkomo ema ye ne abrewasi nkonwa me de tudwa se opemso de nese okrawe ne obrawe nwoma so enne yi abosomfo ne nanan bayipuma kwam ema me ne mo kasan asuminya wayi ohene a na pampa so enso ehene kan wa me ne mo kasan yi na na wo kirikusi wono ye asuminya ehene amamre ne amane bia wo sempemfo ye no wono ma ye awie na fe DORMAAHENE eba abontina omuni ya wosikum wone ne mpanyimfo wesi afare wesi nkareɛ de DORMAAHENE afedi abobɔ na de akwakoduro ne se wode wonne kokobɔ sonko de ne den de ne enyan de ama opemso se onitumi enti omman na wotwemienu se ombara na saa na montuo ni ginaye na osiye no a wakoyi hene wa asuminya no wontwe wonsanya saa wo bubu no akrakra no akurukyire no de afri DORMAAHENE ada aba bepiem e wa asuminya no ne empanyimfo aba bedi ehun nkoma a wone no ebi ko ya kosi santehema so eno ne neye yaba na ye ne sebiaku di yepusu no a yesu kire na ye ni suo ba no ye ne bedi nkom sanse eba se ya na eda ho saa hwan e na wo ba be kirim de amaye eno nti ne yaba ya beto ade ache OKOFO POMAH na ye ne ebedi nkom yi abrewa afedi de yaba beduro ni o na aye ni breso a etiefo ene ntitru mabunu ye pe ensem no mu nimpumasibre ye pese ye huni ehumu nkyiremu pa ye pese ye bisa pa ne se asuminya ene DORMAAHENE twaka ben ena wono ewo we de megu ahome de hu eni enyan efri se asuminya ene DORMAAHENE sabre ya yewo mu twaka biya ni wo mu ntem efri se asuminya o DORMAAHENE o munyina muyura ni wotimfo wote kokoso na muyura no enti we bi nsan ni yura ho enkofa na kowa dumu ti asuminya ni awoye no me de me kasarma kire no me ne hu se DORMAAHENE ayi DORMAAHENE ade awoye no kane no na munyina mo ka ho wa Asanteman yi ye munyina mo hwe wotimfo ase na eniamo ho eni akatachi sem eni enie tranton ensem ena wo na nakusi wo ye ya otimfo tu no so sa
no wote sintire so hwa yi ne sofola yi ho na no wote ye ya Asanteman nani abo ho nti ene otimfu tu no so sa edom gu no so afedie wode bna ena ekora na esikusi na ebodom ekono eni ye pam no a na nanu pam no a wode kohye mu ho no enti bro koduru ho no a wono a nani so tan no no wo hu nse wono a wonfi bokina ena wonfra bijan na afi we yede ni wakansisi mu no akoye te sa abo wa ha ewuye na wa ha wuye no obi kwato no wo hwe ne ha no se a wo hwe di tiri ne ha wo sipisi ye nuye ni wo ko okusie ho ena okobo na ma na ese wunuye awu eda ha okwokyere no okusie kwagina ho hwe di tiri ne ha wo se a ni tiri di anka ye no kure se ene ne mo wire nu yi ka ye no kure se menua no nanso so na chiri ha de kwaka ne dua yi esefo nti ne yefo nua no le kwafrefo wonso baaye wonso behwe ya afi wososo de mata na wo se na he so de nkesa apan enti mon kwafra apan bra wo ha nya wo bi ensie no timpanimfo so obi tena wi ase no ye no ho akatachi sa de bibi chire so a yeso obewu ahanwu na ye ka no obi tena ho no ye de ya wo ye ni amo ho nsam eni akatachi se kunko sam a mpanimfo ye ne ha ye se wo pere kwa obewu ahanwu bi so ye ho sa wo de wo ho wo nsuro wo bia wo mfa wo bia ho a ebiribi beso wo behia mowa hwan na emeboa wo hwan ene ebebo obi so behia moa na abrewa wadabroma ye ka aduana enkro bebi na betimi amame a aduana na se ahemfo ho no eye aduanafo akonwa bi ma me nkyere do ma akusi na asebum enti woye mobo no a na Asante de hia ye frɛ ne ye boa fra Asanteman onu bi si no so kane enti ye boa ko ye wiranim opemso anim ko sui ya sabre na poko ade ko sui kire no katachi ena na se ye boa sua madomahene me kan se me amede hie kura da e ka se me mfa nche no na wodo kura sua wo so no wo che domahene ye boa sua madomahene wode che no wode ne hye ba ntomahene ase wode ne ma ba ntomahene sese wuti we be sai kura wuntimi nsa da ba ntomahene ho eno na be ma ye boa ye de murani bi ma no se ye boa sua madomahene no ase no ase no kura nya asiama eye esuama ama domahene be ye boa emra na ye da ho ya wo Agyemang Badu wo beto ye wo beto we nu nyina wo na bia ntina ne na yesi ahwuminya akonwa wo na bia ntina akonwa so nka se wotimfu ani kwa se wosi ahwuminya akonwa se wo nu obi do ebo nto kora na so wo ne maame wo ho a na nya wo ba no ebi a memetiwe me maame ye ko nani me papa ye aduane ni timi ye aduana ba bijina beebi akasa msimi ye aduana ba na aduana na ewo ho no enye nipa baako efiri titibire mu nyina wono ne wo ba wo wudu enti wo wudu no wo ye eduna no no ene kwa ye aduana no kra na se kire ni na se kire no wo wudu ntira enti aduana fo doso enti ni DORMAAHENE wo asem hia ahene ni mu nyina wo si yeso a kire no hia ahena konwa esuminya ye ne dia a hia ahena konwa to na ano no wona na nka obesie eye aduana
Ene na so wadwuma yesan say ne oduanani bia wo ye ohene bia obeda ne ato no no. Ne say de wahene say de wasi ekura waso wanyimfiri. Enti wo mu a wasisi ni nyina mampon no ne be kwai no ne ade ni nyina no. Say ne ye betu obi a no no aba abisi. Na se ekọ eba besi asema bibisa ye no so no. Mampon no nyina ya aduanafo. Oh. Na say asubinya kura de ye kan ko mu ne kunsu de ye baako. Chirem. Ni chirem ne say wo mu ofiri fom pie ye no. Wo mu di ka pie kunsu. Ti wo mu pie kunsu no. Panyin na ohunu wo mu no wotiam ena me dom ni nyina apem ko fom ti kunsu ba bi de seso. Wo hire na botire wu eworo ka ho. Eda ho ene na minim sa ahyehyɛ ne nkrofo adu furu pani akwhye na. Ti bi kura no ene no se hia ahene kura hwe no wo bo ho su. Wo mu ayaka ne enamu a na ebe pie asumigyan. Wo mu de pie ye no obi ahuye nti wo mu pie ba akurom. Ehwa no ne ye frɛ no Asante menase no. Asumunya Asante menase. A ye ya amamre ba bi ompie ye amamre wo ho. Amamre no ne na no no ye wire eka se. E wo se ye hwe ne ye hyema eba ma tumi no edaadi. Na afi wo twadwira soso. Enti no wo mu kopie asumunya no. Na kye se wo hene na konwa no sema kapenti. Wo hene na konwa no baako oduro akonwa akakunsu. Apawudie no wo mu di koduru asumunya. Enti apawu ntumi ma oduro nya akoda. Cheche so mi enu ti akonwa no so. Ti akonwa no di oduro ni apawu akonwa. Saatem nyina no na asumunya eka Asanteman. Ka Asanteman ho. Enti amamra ye a wo mu kɔ Asanteman so koyi musuo ni ade nyina wotimfo ene ma nantwi a ye de koyi sa emusuo. Na ne ekoba ne sei ne ye besi hene de a ye se wo hene bi fu. Na firi tititi gina nya nne ene nana asi hene. Bibia wo si akonwa no. Ya asumigya no ye ka ni nua ni tikuru. Efiri tititi obiade nsan wotimfo ho emesi akonwa ho asumigya da. Ni nyina wo ne wosi. Na ne ba ne sen na Agyemang Badu. Na mi bisa Agyemang Badu se. Wo bodam da benya wo pia bui. Una nanu a obeto yi obi ankan we bi nchiri wotimfo da. Na wo Agyemang Badu wo bodam da be na wo pia bo. Em se ebere dikani abrewa me hu se ohene bi akasama kasa no edi etia opemso a ano odin mi hu de wi a ekoya memfa so nsi enka no sanse se de osi ka no se me mawo na wotwemienu Santehema wo ba no wo ba no o se obi kasa wo ba no wo maame no wadamfo no enye kasapa debi wo ba no kasa kire no mampohene no abo mu din mi hu ekwanya memfa so asase mi memfa ni nsusu ye bia kra Ya ye tia Asanteman yi mu. Me kura no ye ba ye beto nananu yi. Enipa atitibirem no otimbe ma woni kira Asantehene. Ene den kira hene a entum jakari a Asantehene ne konye. Wono kro be ye sa no wone ne kon. Ko se saatem na opre. Agi satimi no a wode be kasa a kire se fa we birem no. Wo jifiri nsem na wo DORMAAHENE Agyemang Badu wo kura wo te sei eno no obi bisa sei unim ne oyo oman yi a ye nwum a mode yeso ya a mode tui tani amokwa chiwa wini po yo oman yi amamu mose atani amokwa chiwa wini po yo oman yi amamu mose ano yo oman yi nana se tutie nana yo oman yi amamu mose efritete nana se tutu eno wako agye ne man
Asanteman de esi ho enu nti na konfo anoche bo saa man hene wochichira Asantebe nyina wieye no obo no krokrokro te se atuduro owie ni tiri ho saa man na ntwi na ode bo ni tiri no obo so pa na minku mu no hye ne se adaduane bia yi witiri no shi Asantebe mani nwie Asanteman na sade maye me mani ye ne saa man hene saa nti amamre da ho a wono so bosumi bia wo ye no adaduanan wo yi ni tirinwi no na wahye no eye amam wisie no fa Asantebe konfo anoche ka kire se sade mayo me men ye ne saa abrewa ho ne seti ho bi mame wo se nantwie be na oyeye no na wo seti no wa de saa man nantwi de wodi kai se tutu ebo mayi nyina de wodi kai de si akonwa no so saa man akonwa no fe ne saa man nantwi eye nipa momu a wo bedi wo hene no yo wan wodi ne si ho hene na efre ne nantwi wo wie di tiri hu ni nyina hye ya na obobo ne kurukuru ketu eye konfa no che na ye se adi na ye ena wodi bo di tiri hu sei no boss so eni cool mu no se said maye me mani ye ne saa adaduane bia wonyi di tiri no wonhye wo hye na wisie na fa Asantebe said mayo me men ye ne saa eno ne saa man hene sɛdeɛ mayo me man ye ne saa eno ne saa man hene mohu de aba be piem sesi a akwasa akoye abakwasa foforo ena saa ede aba besi yese wo bo abrewa na ate adoma nkoma semwo ene yie Agyemang Badu Osagyefo wode oba be bo abrewa na adoma nkoma sem no obeti bi amene wono ankasa de bi bebo no kotodwem na wosua bi ama wono nso ede bi aye afutu abrewa yenko yanim enti no na se wode wano asi wewe na ni wie enti saa man hene wono ne timi tu otimfofo emeyi mu nyina nkonwa nyina saa man hene ne timi tu otimfofo se bibi chia wono wetimi ka kire ne sei ne yeyo no pise wono na konfo anoche na se tutu kikire Asanteman ode share ne nsa so wono wontene man no sade wayo no a wo mane nsesa na wo Agyemang Badu de wo se no ase otimfo asi da konwa na wo ya pamo no akotena baabi o ene obi adawro ma waboa wo na agye watomu edu agya Bantoman na wonim odu begya Bantoman no Bantoman yotimfo sa hene wotimfo Bantoman kane de ehunu na nim prince yo wo hyeche hunhu bi a ekata nanim won hye den hu nanim dua no nanim ye nti Bantoman na ben ne moma wo so cheo aban a yedi na chi a wo ba ye bono no ni sun na moma wo so cheo uhunu Bantoman nanim asemo da ho no na niema no ebi hunta yenyi yiri nyina nanso nei Agyemang Badu wa ya ma ensu ataye aponkyere ne enti na me wakofo POMAH checheku na se wo abro ze mabo mitiri nko saa na chese doma kura no beye doma nyina no na hyase ne ade no opemso yede udue bantoma ono amamna ne amane kwaso obakura ye hu nanimu na ne ben nye so ene mo meche moma no so che moma so nani te wo kasa kire na nanim kura hu yi otimfo obrem esa hene enu nti ne efre ne kuro no Bantoman asem bi a wode ba bia no se won kama ni hunu ya wo hunu nanim o sinti ase kakra se ye kye no nko ana ehu se ye mumme o se ye kye enti wo bai ho ntuma nyina mani hunu sa so ade ba de fufuo papa san wetimi eduru otimfo ani
enti no wo doma kura no wuntimi nsan ba Ntomahene ho meka bibi ya watwa mu aduru na nakọ aduru ya adom ho trade akoma mpon ni DORMAAHENE ate ase se wodi kwai se wotra ba Ntoma na neso me se na ba Ntomahene se wom se ye wirani ho se bibi ba woni sahene ne ma bi entra no wono ye sahene ne ma bi ntimi ntra no makumase enu nti ne si ba Ntoma ba mu no wokotia ho no enu ni wo sebire kete si ba Ntoma kotia ade ye hu a ye di na wo ye ho hwia enye yi ne fe no sebire kete si ba Ntoma kotia benya kono firi ho no abeduru ye wira ho no na kire se wasom ade ba ye no ye fine enye fine a obesa awochi aden ade san da ben ene nkwanta yira ye ye wira kokon ana wo kobrane ene san ebu yadai ye ne na ba Ntomahene te ho ama Agyemang Badu etimi di na no atutua na akoka wo sante ne maame kuna du yi ado anu kura na me me hu no se ye tue no to ya nka akobo no se wato de abobo ahemfa kase ni nyina sa kanye bi kura na maame de na maame de oye na maame wo ba no woti ko gya sante himani wo se wo ba no wo ye hwan Agyemang Badu Debi hwe bibi ye ni etu fo no amtia yetu ebene simi tu no fo se Agyemang Badu waye na dwen se wo pam aniase kuruma na wo beto ani pempen waye na dwen se opam aniase kuruma na obeto ani pempen ene sei ase ne se so obi ani akeka kom ena gugu no so na apam no afi wo bekwa akoto wono na obi oso ha ni pempe ena wo so no odi hia wo eno na me ma Agyemang Badu ate ase se nya ni ase na dwire na ye ne se wo pam ani ase kuruma na obeba abeto no obeto ani pempe amede ni awo ye ni nyina no bitumi hunu se ebi a na bibi di adwoa na bibi so koto adwoa echi enya akwabo adwoa na amo adwoa ti wonhwe bibi ye na wo ka ama wo bo adwo na wo ka ama obi so bu afu ye wira ni ha ye betwe no na ye hunu die ye wira beye nanso so ekwamu bie die ye bebie ansana ye wira abeto ye ma no beto ye se de yi asuafo ne kan ye se mo nhwe na mo aneda am ye wira abeto ye se eguama ye ni hwefo ye mra aka na etia ye ne da ma ye wira meto ye se ye eguama ye ni hwefo eza abrewa asema wo kan yimi ti ase yi pa sense wo kan bibi sese etuo no to ya ka wato ama atra kwa akobo Asanteman esanse ye wura ankasa kora mponi ha tiese ni nka ato akwa na kwadu ya no toso miensa eti se ye kane no a gopim so tu ni to se yi kakure nka abo eno na me ka kire o se ejina so me hia hene enya tumi nyansa ase dodo afiri ya twema nwabeagya ede kopem anwanyi akokudura ena na pa akwadwo ye no wotimfo ni ho a abirimuro ya wo ya anwanyi hene besi na chi pia ne niema no ono se mekọ makwaje aba na pa wakọ kwaje ba diri tiri bai santemem ni papa se wabofo wosia wosun ye mu na kotokuboa ti na ye hia hena ben a wotini a edi na chire wosun ye mu na kotokuboa sese abrewa saba ye kan se no wo do ni chire mu e wo social media asemida na enipa a wo no macheche e de ma nkrofo se wo no nso nya bi nhwe no e bra pem e na achire enti tretre a e yira e kwa achire
Mu wakasa abebuo bi mu se baabi entoa entoa duro ensa enuru ho. Baabi entoa duro ensan enuru ho no mu. Na sabia ku ntompanyimfo te wo na obia ye di akana no atu na tra na etrete ne nkamwa no wirama e ba ne sen panyini ntira fie ema asefua emfo na na mampɔhene wadawroma da asebere mi bomu mu ase ne kasa kyere wo mo ba mo homene so na nsɛm no de ekoro na eden yɛse me ye no maye onua ne manya anye na mi hunu ya nka soso de eni aduru mo tena asefua ho amenafo mo tena mfofua ho amena da kwaye na Agyemang Badu etin fidi akese so nya kane mpo a ne ye kan da fie no a o enda di afiri kese no wote so eno wo tomane ba bia ye wira we kura atratra ho nyina we Facebook nko a na me ka se wo mo ma share ne borapem no Facebook nko a WhatsApp wo ene Twitter nom ene akwan wodo efa so to nkra ne ade mani kutwa wisi ahwemi ni santami enya nkonko hwi emira bi opusu no ho saa no opemso ede opemso ene wotena ase a wasade nsem eto de ne da na obia yedi obia yedi wukuro ya na wada ma yesesun ya ye bedwan ato awa wo kyerɛkyerɛ niema ani so ansa na opemso eba ya wo be kyerɛkyerɛ nsemu sɛne esitie enei ebisa asa aba na fua miense ekɔ na fua nan nie no budi ye pewahyo ye pewasewo Asante pewahyo ye pewasewo ai ejinae yentu ejina ko Asante ejinae yentu ejina ko ai nsi ye pewahyo na nsi etutu ye pewasewo woman pewahyo ye pewasewo ai ejinae yentu ejina ko yanu ejinae yentu ejina ko ai se na wohoi ni tumi ni na hini a aye fe obi e paahe nwanwa se America memu na abro no bi di Memphis ye na Memphis kura ya abro fukuro na ya bodwa data na te se di otumfo efri manhia na wo kɔ pampaso no akwa hye batakare kese na ya bie kwamu di ama no broni krom na wo da Asante amamre ne amane ne Ghana edi ewo ho na wote ya wo nyina nti no afa we no ato abom pan wo bi ko hunu ho se na wahini kura so wonye bia asa ade a waye di krom kura bre wadwane no aba ha woni se bibi obi ba dwene sa enti ni pa nyina fie wira ahwe adan na Agyemang Badu wo free Ghana memu na saabire na wudi enyambra kase ente se sa se bi wo hokura ma ye wira mra na waka enti samo ye wo wa ha na wo ka wa anu yi obeyi wani ha na wo ka na chiri basa enti sam ya enti Asante ye ka asem no a ye tu agina ye se enye kwa eye bibi ntira enu nti na me ka se bia na bibi di adwoa na bibi so koto adwoa chi bia na bibi di adwoa na bibi nso koto adwoa chi abrewa abakwasam a wode ato dwaye na wo kyirem yi na ese nika nipa poti ya samre yi no wopemso etia de na achi a woni ha yi ka asemi ba ye etu ewu na nka wagye disi ne kokoso no eye na na ba Antamahene bafo won na wosenka wagye asemi din sin na so besi samre yi ye ntehwe ade afen wo pusu no ho aba na sesen ye nim ni awo ye so ya hwe aye kra ya hwa be se nansa na eneneni afi ye huna sa asem ni ya agensem do no ya agegbon enenne ye kyiremu yi amu obi so ahunu bi se Agyemang Badu eyina ni amoho eni akeka eni mpanimfo se emaso foforo ene wo baso ene wo anya baabia fanfa se ni wira edidi pechi
ne wo kohwe mu apekusua mu ebe nana ye kan se emire bidui a na epinidu ntokwa baaye e ma adenkyerafo be ye omumre nto asema wopem so ote a wo mo e ma won be ka Asanteman ho nanso edurumire bi e ma wo mo sa atena ase e no masundwe bua mu ma won mo sankrata e ma adenkyera beden ho enti ene ayede na e bia denkyera ekosi hini se nne ya edenkyera hina dane ato ya wopem so no kra yo wopem so no ebe sɔre no woka se e wo se me na mbesi hini e wo denkyera san se mo be hye masepen ade ensu se no won mo nkam ho esum nya ye kan ya berwa se no won mo ka Asanteman ho na ede na Asanteman kuro de esi hini wo so a ye kodoma ba bi aya amambere no ana na wotimfo e ka ho ase ye frɛ ho Asanteman ase saa konwa yosi esum nya Asanteman ase na ye den ena wo firi doma na wo kura no wo bi a nti wo ba ye wonte wonananom abakose eno nana opanyini bi kura kan se wo hina no wo ho ansa na wo bayi Agyemang Badu bayi nana ono ko ekura no ansa na Agyemang Badu bayi no mampon hinenom ene aduanafo ahemfo akese a won bo wukurom nyina wo mu nyina eba beboa na ba wo se won mu koye no won ma nkose bi a won mu hini bi won mu ko se won mu nua aduani na anuo ena won mu koboaye ekoye awi enti de ono free wa wo ba ye ne sabe ko nto ono antimi ani amre nto asem atise yi debi enti afedi ekowie sei ba na sei yesi aduani a wa meto bi wo ma me bochi aso eyi wo chi wade Agyemang Badu ehin no wokotu pa enne nani so tan no a ada ne beja wo Asanteman mu abro se de dia na mami nkuro na aduanafo di hini ni bi ne nhwe se Agyemang Badu ho nyina wo besisi ahene na ye nhwe nkuro ni bi ne de hini nkuro no ti kuro mu ka ho be kwai ka ho asuminya de ye ka ho mampo hia hina konwa nso ye aduana aduana me kura me hono no na se nkuro a kakra ya de ato dwayi DORMAAHENE afa de ne afa ne obesi hene wo si ahene pa ti se de wo hina si wo timfo asie bia no se wo yi firi ho no wo bi se ye aduana nko ade a esi wo yi firi ho ene kunsu ho na so wo si du kura no so ye aduana because o kan asem bi se ayokofo esi hene a ono aduana hene ontumi enko nkusi hene na se de wo ka de akowie ni se ene se ye esi aduana hene de a ayo ono aduana fo piesie no wo ne kokosie na se mampon hene no makonwa nyina no wo ba besi abrewa asema ye kan yi na no nana ochikusi emprempe wo no ye suminya ahene yi we de nana monimu a ebra ye de ni ebesi akonwa so a won mo etete ho ahemfo a atwa wopemso ho ahia won mo sre se won makwan ye na wochirikusi won se bibi nkyere no ye de afutuo ni ade eba nyina no kumawu hene won wodi animu eba ya wobebo amane e de wochirikusi eba be kyereye DORMAAHENE nso kasa no no kra no wokan kumawu nso hyem a wo kyere se sa atam kra ne mfre won mu kumawu a wo kyere won mu dia ne yefre wo mo na se wonyina ye wodia na se wonyina hyawase na kumawu ayisuminya hyawase a afa ba ne sei ena kumawu hene edi mutintiman na ni nua no de ne baaye e de be kyere wopemso e ma wopemso aye amamre ne amane ese e fata ya mfana amadoma eno na mi hunu DORMAAHENE me kase bi nimu adekura aka no a atine krakraja ye a wodi yewi minimu ni a wopese wo kyere efiri se na me kase ebi a na nya akwabo adwo a na abo adwo a ti se na anu a de nkyira hene dane to ho a na nanu gya ne kwani ensem wo kɔɔso ho a e ka fa Asanteman ho e ka fa Abibirem man ho ni nyina no na eye obra wuti a na wuti akwa asopem se wuti no afemu aba na se da bia bibi pie na wukoyi bibi ho de abeso bibi so aye bibi a na wahu me die minim se de Agyemang Badu wo ye nyine oho hunu bo a
kurumani akyere wo mu bra kurumani akyere sese ye kan yi kumawu manhene barima twerebo akodua yenim sesabia kusabia kroto ohene wadawroma akonwa nso nya akonya ketwa wona wo so wo kyirikusi emu na wode ne ba manhia ema mpanyimfo ya amamre ne amane esefata ene wate ne aba betodwa na ade na barima nso ayedin kro bia Asante kotokwa wukuma pemapem beba ene de wukuma pema ba akokore eba debi Asante hire Oseadeeyo Twi amansa siboni hwehwede enkokọ ma ekyere Asante hire yewire Oseadeeyo Twi amansa siboni hwehwede enkokọ ma ekyere yewire Oseadeeyo Twi amansa siboni hwehwede enkokọ ma ekyere Asante hire Oseadeeyo Twi amansa siboni hwehwede enkokọ ma ekyere anase sitie Oseadeeyo ma ahomene soe Twi amansa siboni hwehwede enkokọ ma ekyere Asante munhwe biribi ne dabi yankase ya hwere yade munhwe bibi ye ne yankase ya hwere yade aye baako aye mienu aye miensa sabia kusabia kroto de di ka ba aye nyina no ye ho ahini bia wo kroma no se opemso na ankasa ena obaye a obegina etuo ne achie na wotoye ema no etoye obi anu wonu ma otumi ekasaye we asa ba abeto so sabia opemso ni hanmo enti sanafua se be se aduonu aduasa ene achire ene opemso beba ebeja ato watra asei se NYANSAPO ene nyame aye adomo ena obo ade adom yen ena ye wo OKOFO POMAH a obebiebie nsam ne bia ni so na wode ya kyerɛ a na nka ekoya na ase bai mama berebre besi enka ababa besi awie ade nsan yo ene mama konkonkyenkyen akyen yi enti nananom mo nsɔre na mo mama homene so na Asante abakwasama sesei atonsuom na afose paano a atonsuom no munyi na mo mfameto konko so na mo hata na enwo na nkyirima biebie yasoma yepe bia tie yepe bia dia bobra na daachi bia no se muni honom a sebe yeso yesom ne ade afiro sanse yesen kokora eto sa ekɔ nkwara ediemu nananom ena yedimu besie na yasramo na yakacha mo se momoden na mon subscribe na mon share na munyamadwen nso emfanto sebi bi koso a anya wodenso a na wode ya kyen enye aniamo ho enye eboapayo se bi ebetena ha ne anyunu obi na emomo eye nkyerɛkyerɛ ene adesua ye nyina ye famu ye momo nyina mo ene hwɛ midin ene abusuapani owusu adiomi